Ye kosa wa Premtobre ho e wo 37 na se dom kwabenyamra shebedwani Adwoa Safo wo ba na wo mma no omuhunu ne se adwenkyere Ghana fo yi ne se wa Premtobre edi nkomo yi. Efia ene asema ye bisa ne se eye honorable Adwoa Safo se de se committee ni bisa ne nsem se de enti ana omba parliament o me yi nsem ano enso wo ma ye no na ye bisa Ghana fo bi na we ye chine nso ye be kwa ne constituency wa hu na hofo ne ye omo nso adi nkomo abisa omo adwenkyere efa asem no enti de ye bisa na Adwoa Safo se waba enso committee na friend emre bebre se omra me yi nsem ano wonko e de be na waka wa adwenkyere wo hu ne sen. Ipacho ye frame Julie mi 37. Na mbon pese me che se sister onye adwuma ni bi mu a. Madam Pacho ka che Ghana fo na ye hu. Na so be de wakundwa ne beto ho afato ho. Because se o man na obi e kasa emu aye se na utua food feeds for so ka. Se wu nu e bede ne atuo mo ka. Ni nyina kwa against nana ni ese MPP aban na nye because so ye MPP ni. E wo se wo ye ade eje we ka se MPP for ye ade. Wakotra mo bede atuo mo ka. Se mu ni obi aji ni pay. Ozo akwatena baby wa ba na ye frɛ wa de wo ba ka kire Ghana fo onye adwuma ni biem a fa kundwa ne to wo ne Ghana fo ye hu de ye beye Miss sister dear sister na ye no po de me kura ye me ngwanwa me ntina se de nti na so oye sa so we na adwuma no onye biem a onka na fe ye nsesa no me kura wa chempo na mesra na se me pa ne cho ye bo MPP fo achi dodo onsesa no ne ye honto ye ne ye brema bi mu akatua ne ade bebre se ne me sister ikan akam enti o onsesa no ne so o ma no obi ane die wo bia wonya ne die na se o ma na mu ayede me de akua ma asi me firi twofo yeman de ye beka ne se ye kotodwe gufom ye sre Adwoa Safo a wo ye obata Adwoa Safo o ye obatan nti ye sre ye kotodwe gufom obata fo kotodwe gufom enye sa de Adom kwabenyafo enya do ode vem o de to abaje ma ho a sa mre anka parliament de bia efro waka akọ ene ye fro parliament awonko yes raw esa ne ye bo MPP fo din esa ne ye se MPP fo anye sa so ye so bedi wakotia enso ye se Ghana skana na wo se no ti yes raw ye pa ocho bra parliament ma esa wonko nso so a ka kire ye na fa dwumade ne to wo ne fa committee ne person mo frɛ no na obeyiyi nsɛm ano de enti ana omba parliament enso mo frɛ na omo se omo de afa kwan bebre so oma enti no so omba dia omampanyifo betimi aya enti no odi ni nyama beguo no on fanguo because position ne kwa na ebi mo pe enti so no omma onka anasa onfrɛ phone so no fanto ebi mbaba onfrɛ phone so no fa ne dibre no ento honom yo afia me gidi se ebi mo owo bibi kan brade ye bisa ne se honorable Adwoa Safo on se first no na omba parliament se waba enso committee ne frɛ na bisa ne se edi enti na omma enso omo frɛ na omo de afa kwan bebre so onko omo nyɛ se asa to omo so aba na yi omo firi ho yesi aba na ye to Ghana ha no ye nya fa so bi an firi so ye to aba ne wi ampanimfo no a na ye yie na ye yakosala awie mo to aba no na ye bre yesi omo nya sika wie ti de omo pa na omo beye ti abato kra de ese keja ehu hia e kire se nipa no koto abama na wo ni wie a ono benya bibia frim wo wonya hwe frim so ehu sisi o ma ye ye nti de o mo pa na o mo ye enti afia baby adun de ye de business ye hwe se dome kwa benya fonso ye betimi akọ na o mo nse anu o mo adi nkomo afasa asem nti baby a ye adu de mo na ye amojesema ye beje so say Se wa Premtobre ere yakote ne nka se wone amanfo edi nkomo 37 na nwumre de ye beka kire bia nso ye de bebra mo